Omai adeshie yana munyina muase emma muache Sompa TV sunie nememenda generable sumide tosu dunwo twe ensem ekotwi kobremai no ena yatena se de ba besom se kase ensem no etwafa Sompa TV so no brekro na obeti enka eya Sompa 93.1 FM wasantemantemu afa Sompa 98.9 enso eje ede amadehie wom ewo bunu ne afmantemu and Sompa 90.7 so kremo ewo nkranza ya bropo ye mantamfo so etimude ensem no a eba no edoso de bedi mu atintimani bi ene se wahin popro bi ya wode wani kyerem watoye mantam a wode ntintima wo ho wode kokobo ema dehye efa mampanyi ya watwem no eni honi ho ensem sanso ena wode wani kyerem wo abrekuma nota eyade a abatuo bedwa no wonum esi gina ye bi nam so ama NDC amanyoko no enso akeke bi ede akire wonom asante mantam asenum yewramu ewo Kejetia ne mpotem ankra ye fri hoba no ene NDC mrante kwa bi akwakoje ejanai di aboso wo ho a eno enya asem ketoa sanso ena entotoye ya ekoso ewo MFDC yisino so akache ewo mensi ni kropon ahodo ne mo no emu nsem wo hase num keme ho no de ba de na esi ewo ho na kokoo ya ye de fa kwati kwan so free o mem hase num de kyeremu ama foforo so no smuggling no ene ye kokoo bozo abo mo homoden pa ma ye ka sei enipa bi akodi nsenseme ewo wonsem wodi wani kyeremu ewo eyo fori kroma batom pesia so MPP amanyuko no de ogyinemu ewo mrahye bedwadi mo odi nkunim no wano so akwa akohwe ama ne bohye bia wo hye ye no wama no edi mu ni nyina mu nsem wa hasenu mu a ye de ba bedan mu se kase ensem no Facebook na twa live wo ho eya Sompa TV Ghana na Sompa 93.1 YouTube no eya Sompa TV online so betimi afaso na watie yen eya www.sompaonline.com na wonso watimi anyansem ne mo chefa medi do ohene ire ma me akua yeboa esia mabronya betimi afra mabre watia ansa na aboatate abetwe so no mabada romantia eno ti yemfa seda ema miso free drink ene 5G meza no de kama unya bia ebetimi aboa obedwadwumedie biase no eno ena yede SV sanso so ena 21st clinic the sciatica expert for ekrayemu o se sciatica yade no de dru ho won sorosoro no behwe na watu ase e de amount afa yade bebre bia ha wo no na kache ene wose wode wani ekre na enema ekoye ede ma wo bre ye sefatemu no yade wo ho nsem animu ne ekre de esi ase nyina no ebe ma no wo hu ekira kwan afa yenje bre na ensem se ne esitie no yentimi momu dawro emfamamo ye nsem na se ede efri abandada ya wotwemu na mampanyi ya no wote so asese wokon na nadodanko akufo ado wose nipa ya de a wosaye ye wo hwa abato free se ebese 2012 nimu wo pre ye wanya no wosato aso 2016 oh my god na de hye nyina ye na dom ede won kokromoti dodo na de fem no ema ne be ye mampanyi no se ne broso na wokwa wontimi emfa womo aseda eninte no wanam so ede eye thank you to ahihye so ni nyina da ene se aseda rampi masiedu ena wode ma de hye wode kɔ na kyese kro bi obewura mu bi sanse wo rente no na wawura mu ewo wo hempon na boboa no na ne thank you to no wode bi akwa mu ewo eye western region empotam ho ewo ena owura mu ewo feti ekro ba akwa ye wo ho no wahe popro ya wote adwaso de ma de hye ho na bedu ya woto so nom wajena wa wetu wonu bonkomo wiye no ene na bedu nsem a wode etu dwa no bia kwa ye kokobo ni nyina ne se honi statue bia na dodanko akufu ado ne modern mo ya wobo ye de ma mantam hofo ntinenam so ema wonum ye ma no ma okopa wontoma no ene ndisi amanyoko ne ba ban mu a no mkobu firi ho wo kyerese wasa ye foforo na wo awunim emusuo beka na do nsaba bekọ akoka sa honi ni de woni ewo bika yenko nana bedu ensem a woka ye ne sen ena na esitie
Ebusia Monfanche ye boy your homodin se yen sabeka na bedu wono eye him popro ya wono wo eye feti nkonwa sase so ewo atoye mantem yankase nua bema ya wotonkra edifra toye mantem nyina ede ema yen Evans Kofia 9 na wobo anan ene ohene yi ekwatwetwe enkoma ye nam so ntino ene ekokobo pa wo se ehunu wowe ni hunu nimprenu ye de yo na sanya ya yenya wo faye eno ntene ne ehoni ya wono masia ye no se wa wonim na ne ba ko na omode kotutu ntokuro wo mu wi akire na ye de ahoma aso ne nan etwe no ne ko nyina da ye bubu mu no wo se eno nkonkoda uma ye foforo na wa wo be yese wo kwa wo de won se kwaka no eno de ade ne be yo sanse wo hwe na dan kwa akufo adobra oba abamu a wo se agenda 111 wo de aba se be ya mensin na fe kropo ahodo enyina da ayasa bia betimi ewremu ama omafo no won soso wapomde ho nsem no etimi asiye de ama wonom wosenya no nkoa sa wode wani kiremu ewo eye dwakese ya se wo mu eye ewo circle project na chese no so edi mu ye papa afa krampo no wasi free senior high school de ba ye na dankwa akufo ado ba ye no wo ye pi na ne braso na wo kwa na chese niema wa ye no nchese amanfo mesai no yenhwe na yenko yenim yensa eka ene no a yebesan atoa so ede amamu ansa na yebekọ ene no so na busia wada roma bia wutie yen ena akwakoye memenda wo pese wo di wo birthday ana se bia awadegye dodo na na beko so ebi nso a wo de no akwakoye se ayie na ababa mowuo antankra no ene yese ode beye nipa ne wode ababa so abobo no atwe ode hye konse do a wada roma bizo free drink ni 5G mizano na wama wonsa aka bi se be ya bibia nso no ebetimi akoye ede ama wo ba bibia la ye tonsuo any drinks de original shop bia mu no wonsa beka bi for 0246 270221 0246 270221 na ne mankoye enfama fe ye hwe se nana bedu ne no ye nsa beka ya to ansam no so yena manin chichire ne yere na statue na okobu no hono me adwene ho mentase how ben no dia bre sekendi takrade another antafo cause statue no we see no osi hunters asro precisely efia proper one bia na osi senipo obu no fitakrade ha enya takrade asase no osi awa oho no efia mpenifu no obotuma akade ade no osi no ebi osi no oho wan sananado obi di statue ebesiwa oho ade no osi wan anya ndi tutakwade odimi dema baboto princess aboto Air Force Junction a chene eni so a owa yefom one hindi omona wa gitete the one pene bisa wode wo fi hemfa wo fi hanta ya yenya epe ya mende wa ye dem nneoma anye ye kram nneoma be ya nana na de enum oja amehen yes na ye hu ne bida apart from kwamon kuma ye hu ne bida apaso wan Ewusia na bedu ohipopo ena yekọ ekotie no afeye monramu wonsen foforo mo na NDC amanyoko ni mo ena yede ye ni ekre sawode wani kire mo ewo abato kese ye koso na mahebedwade no yade a enseme ba mo ewo abrekuma north abato mpesua so ne no ena asem ni didimu a kwa akoduru mo ewo koto ama koto hyese enuru abato bedwane hwe na wonsan kokoleti bia so nkeka nema mom na wanti bi mfifrim de obedi nkonim wo ho no mo fa abato no ho nsunsuaso no entime entuja ne no ena yisi kwan no wo se amanyokofo ni bia chitafo no dede yo ne ade ya wonom yegu wo masom nti no na wosebre ya wose woye no wanye nti no kope baabi elate kakra no ena NDC amanyoko no panyipa ya wono eye abedi akire ehwe wa abato ho nsam so ne abefo kwan ya didi dwuma so Major Deputy Director of Elections and IT edema amanyoko no Dr. Rashid Tanko wo chese isi no mo hwe na wo mo emma emra enye adwuma no mu ni emra so
came to our attention, Albert, we've already warned the Electoral Commission that whatever they are doing was completely illegal, and they should desist from continuing that kind of illegal process, because they are aware of the court processes that we filed against that kind of action they were taking. We have filed a stay of execution. They are aware of it. The last time we visited court, they were there. Their lawyers were there to represent them. So on what basis are they continuing these lawless activities? It appears they are just out to derail the gains that we have chalked through this our electoral process. That is what we have seen. And they must be called to order. They are becoming a lawless institution. Because if they hadn't gone to misbehave this way, I don't think the youth would have gone there to stop them from that lawless action they were going to do. They did that and declared illegal people into parliament. Abusiani pa yati ninken NDC amanyoko ni mo ene epanyi kwankyerefo abede eche ya wono hwa abato ena afia befo kwan ya wodidi dwuma so ena yati ninkano Dr. Rashid Tanko ene ni din afi yenremo ewa asante mantama senum Kejetia dwom ho na enkra ye nu adebeto dwa kyerese NDC achitafo bi akentena wanfo bi ato ahyemu wo ho na ni nyina ne se ejanai bia ya Kejetia dwadifo no ene ye wokoye won huye e wo ho no wabo awuram adan ya wo kwa akwaje e de afri nipa ya wo hweso no nsem na wode wankasa wachitafo ni bi e na akwa akotuatua ho se be ya nema nso bekoye di amom fi se o madi komo ache wo hia bubura dwale bi no machitafo no essence opposition fi enwotwe nya asem ketwa neno e na aba beto dwa se sam mante kwa kentina hwan dodo na no efri NDC titire ni yo no wasante mante wase na nakwasi na esa wo kyeremu anem na ante kwa ene wonum ye okodi se nyambran sema wo ho no eno ena adwadifo no se ne awasi hu asem no efa ye no Sompa kasefo ne wonum ebo nkomo no wo jai bi mu edema yense well anopai ye ba ye na ye me se ye wo mo mo wa hadada ye nim se abribia ye ba omo ne ye beto nti anopai no ye ba ne hu se group of people omo do skata ni pa be at least 10 mema na omo bae no lady na na otiso na omo ka change wo bi nti wono nso hwe ani pa na dos mema nso mpo nti wo ntimi na omo nkoi ene so opie fi wa omo de omo anka cha nipa eba betena so nti new person na otiso no ye die omo na eba omo de ne bae omo de na ba betena so de wono wo ho no de omo pa mo mu nyina fi including the Otiano ma or yet to let us ye, Omapamu, Omodini Papa. Nache senche muno no wabaya wate wono yapamo no de free ho ama se wo hwe TV ni so na se Facebook akwo ne kwhwe ni pa foforo na te ho na oji tissue na de ma wa na so no so agi ni sika e de agum ese NDC achitafo ni bi e na akoteki over e wo ho sesi ampempen ya ye ka sei na no e na Sompa kasefo yesu se fa ye mu asem nte no ya bo anan ene wono ma omokoye saade no so bi edi nkomo emrante kwa na omokoje sa toilet no na wono ma asem a woka ye no abusia ye ntie wono mrai se contract o se de ni nyina no ya asem bi anipa ne ka se be ya wo mbeka ne ho emu de eko enye toilet ye nchenya ka te patu ma mpa wa mu na se enti de wo mu ane se mo na mo hwe yen nim die mu na ye Kejetia esi nti e ba be ka mo ho na ye ni mo manage sana said nipa sika gigi o said dan nyi nipa ba ko pe na ehwe ni nyina so nti en krofo be ba be ka ho no mo hwa manage aye no said e wo say ye ndi obi ampa mo obi antwe aba obi antwe se kan obi so some buy and so say mo che se gidigidi akoso no frank am be unim se sa asema America trewe eyan hyehye na o negotiate is over 1 month ndi kan prepare MPP o mbet me just have trewe o mo nya sa have trewe e be si da ko ensi nka wona hwan even that ya to aba no signal na ba na e wo so park o kra e be buy be use o twetwe na ase kakra no kra fe de e be ko wo fi ene e se ye de se de MPP no ye nya ne sa abusia na chese wosen ko mo age toilet no kora dada ase o mo ache efisendc sa ta ma mo
ewa ban mu a wo free mu MPP ba ye ne de omo de ye wo mu na no a na wonom so de teka na esese de enso ye nkyene no sanso na etoda bi awia nso be ye nkuto na ye free why na ye fa ye ne nkyere mu na mo masante mantem ya na yebutuo wodi wani kyerɛ mu ɛwɔ kropon krobata ne mense me kyerɛ metropolitan municipal ne district assemblies na ɛwɔ sɛ wɔnom nya ntuanofoɔ aban krachye mpanyimfoɔ ne nwurabafoɔ no sɛ bɛyɛ a obetimi atuatua no ahwɛ atoto nneɛma ɛde ama mense ne krobata ne kroponfoɔ sɛ bɛyɛ nneɛma nyina no ebedi ye ɛwɔ mpuntuo kwan so de ama adehye no na no ɛna beto odwa sɛ kumasi mayor ya wabɔ ne din no kavete no na wɔhwɛ sɛ ɛdɛ ɛtɔ so mmienu no wɔn nyinaa de wɔn ho bɛhyɛm bi na so no nkra yɛ bɛto odwa ne sɛ kɛmedia ne deɛ yɛto de ahyɛ da akɔhyɛ nyame yɛ adom ɛda dwoada na so no mensi ne kuropɔn ahodoɔ bi ɛte sɛ Secretary South Mampong Asante Achim North Fofori Krom Asante Achim Central ne Asokwa mensi ne deɛ ɛyɛ ade a wɔnom ɛvɛte no ɛkɔ soɔ na no ɛnam saa yɔ so Ora Isifu Anabila wono a youth organizer betwe mebrodon frefo wa atwuma wa biaja north wono so ekasa wo dwumedie na so ka kom yesi agye no kwakwanum no hwe hawk so akoye farming communities and so hwe your development na wo form wo hwe important kwan na enye mfuturo nkwa na ekuye even we can't even boast of one district hospital ara nyina akoye chief compound. So atwon mo bia jamini da so ahunu say nyankopon ya adom na say his excellency John Dramani Mahama or the 2 minute mami a edi kan me a mekoko lobia sans kutu asra ne say o man atwon mo bia no of yenya district hospital yenya district hospital ni bia ye ba sans sra ne hwa atwon mo bia no of kakrakai ye ni fire service say e jet to baby agi say ye fra kumase aden Abusiano kasa ye eyora Isifu Anabila wono atwema wa biaja north mensi nim no pese wo gina mu na wo pray ye DC adwa no ebi na mensi krono mu nipa ba koya wono so asan na hwene so ye bementi no betimi aye adwuma no eyora Samuel Ado wono so ekasa sei de kire Intinere district kesiye no ye huhu nyeme bia ekoso district ni mu say ye na ye youth no ye so regional na itumpon a ibitimaide ama district ni so aso regional wo hwe ye ngwabeja atmangwabeja north district ya ye obai kesi dam kesi rede e wo ho inti se sisi anu ye hwe na yitu dam no pon ye madam ni ye kama ibetim dia generative funds ama ekuru no so aiden atumpon ye dia ye ntuma bi okuru afin so hwenso so a development say backbone especially ya kwan a yede da konim so no say hwenu na na yede ye mani na so pija ebi so no say ye bie kwan ana ye bie ye friend open door policy say ye bie ma obia say on be kire na adwen na on ma ye bie ekoso no no na ye yede ye fan tumpo na ye ndi achi Abusiane krokro mu no yura Samuel Ado nsem no achi no ena ade hia makomakon wotwe ya won so fira Mansia Central na ye fra hold to bri no wonom so convert ni bi na no ena owura Samuel anan wono so epese owura mu na aban krachya konwa no wotimi ekoye bi opie free committee nanim no won Central for bonkomo witnessed. There was no personal attacks or anything. It was a very smooth process. But Obia and PA and complaining, here nipa 8 or Olotobri any contest. So far, no. Omo any omo Obia and complaining of anything. So I'll commend them. They've done well. So far, so good. So in fact, you share Olotobri lucky. What we call infrastructure when it comes to health. There were about 206 communities. We have a population of about 94,000. There are only one government hospital. There were only 8 health centers, only 4 chip compounds. So I think that if we give the people the kind of leadership or
I think say the kind of leadership I want to offer them, and I think that Abusia ye kwayanim na ye free asante mantam asenum de ani akyeremo e wo bunu mantemo ene ne mpotemo na Ghana Cocoa Board wonom ena womo eye adwumakuo ya koko hu nsem nyina da ye de ahye mpanyufo no ense de gyawane ye de asoa koko hu nsem sene ye kantete ene afa na dopotite kwahye kopie mu wo ho sa watam ye oso owi ayo wode bedue mu wo Ghana ha se no mama timi abo my Ghana ami agidi wa mansan so adwaso ene amanama nyina so enimo no eyade ananse atoto apegalam safe ada roment no dodo na yade ayetwa agu fam yade itu gala ni nyina ne se kokoo bo no akuafo bebla fiba so no na jese sika fi bi kokoo bag ne ade aye na dan kwa akufo do ba ye ene wo se da bi wo hwe sese na se ne Cote d'Ivoire fo kra timi asan ye ho ekwa akogide agyaye na kokoo kra ba no ebeto odwase nheda nya papa te se kane no a na chese ya ya numguase nto ma ne homne so e ma nansan ya da wotimi etu kokoo bo ni mu a ekuafo no kula presa obesa aban we besa atomu biem ama won ho atimi aha won won dwumani mu na no e na kokoo board fo nso so wa adwuma so ya wo ye de bo aban ni nte no na wo se won ma won homne so esanse ye de gyawa ne ye de asoa won ma task force bi ni nyina ne se kwati kwan smuggling way ya chese bi no fa so no ma so Ghana kokoo de akọ ni titru Cote d'Ivoire ne ma ahodo ye bemben yen no manya kokoo bebre no ma kokere wa man ahodo so de agidin de agya no mo se da bi wo mo blasa de no ti tax force no abo won homoden ama trucks makoma yensa na won mo akwachi wo mu ni nyina ne se kokoo bus akese no makoma apem ahannan aduoso yensa 1,473 maxi bags of cocoa beans and a one chiomo bromantam nemo. And I'm sorry so Emma ya ne penny pa ya wano and a wosunyane regional administrator the Makoko board on ye Ramike PK Asmeno e bon komo e fanamoto ya wotu yen ho yentie enkomo twetwe no sene sikwa ni bimra. We were able to intercept about 1,473 bags of cocoa in maxi sized bags. Normally that's the bag that they use in bagging maize, and it takes more than the normal cocoa bags. So with this 1,473, we are not looking at anything less than 2,000 bags of cocoa. The trucks are currently with the regional police command, but the cocoa, we received an order from the courts, so the cocoa has been sent to our takeover center in Kumasi. 2 drivers are on the run. We have 1 driver and about 2 mates who have been granted bail involved in smuggling and nation wreckers. Nipa wakasa ye would wani chiremo ewo sunyane a waya regional administrator de Makoko board ni Michael PK Asmenu na se yakasa de wono ma na wo tale truck na wo de kokoo ne ekwo nyina ne droba ne mate nyina no o chese wono makwa akodi abansem to obehwe na ba bi kura wo de kokoo ne ekwo no wo nchire mo sanfa kwan mu na ntoso mu dia obehwe ma sotwe ye sefata no odi amomamna yensa na wo edi ama enchirima-fo a won so wo sa adwempo ne bi ya to ansem no so na sana no se woni kwa wo san ya meka so baka se ye dede kura mpogu wasom esan se usisi e chintini ye san wo fa wo to ase na kwa fa wo sire mu nantu ho e fa wo nambro mu ho no se atwetwe wo ne tutu anope so de kura ye den wo nanti a eni be sesima baako na wasa akoto asoso ukoto dweje na wa ansa na wa ya wo de kura ho bia ompabo awuro a won tesa awuro misro 21st clinic wono mode moya wo bode afa yade asiatica no ho nti no ye kanfo wo de ama over 15 branches ena ye bie Kumasi enwe overseas afa radio nche ho ena wo behu no ye wo sunyane ye won kranza ye nkrabata ne doso bomode a ne kwakwaja yasa na ulcer typhoid anase kidney problems bi ada won so face won so ni pedue mu anasa akomaya de liver na se brebo ho temache yade bia wo ho how fibroid wo de dru wa one time ye hwe na ya boa o eno ntini massage ne koye bi laboratory test risk cancer service ahodo ni nyina so no ye bi ewo ho ema no ye 0540 311 311 0540 311 311 na ne ma koye ede amount afe yanko ensem foforo mu ofori krom abato pesua so asante mantam asenum na yedru
na wode wani chemo mrahye bedwene ya wono so otua ho ewo NPP abanyoko ne dimma woni monyafo Michael Edua bra na wo bonto aprese abato wesemu obesan edi enkonim biem na osuafo adehye ne gini tumu ne nyina ne se wo gidie ene arehemu woni musa wo ba bo sha hodo hia wo hyehye ne nyina no wobetimi aboa na watimi amano abemu enam sayo so to abama ne wieye no wasi nyankopɔ akora chinkwase abɔhye hunu de wono nya de awode na no behye bi de no nti no wonmonyafo edu ne bɔhye ba ko ya woka ye ene so oba obehwe amasua asua de ho ne ma na asɛm masua ho ne ma no akoye de ama wono apane apa ne nua ne ampa watabri sewing machine si makoma ko be se duonu 20 ene de akwa St. Louis SHS4 se wonum enje se be ya wonum so musua sa no dwuma ebisa no betimi ahwe no watimi de aboa enwomasua empuntu adesua ewo forukrum enkenka insano adwuma esua technical studies no ye was secondary schools in some of forukrum nti me de se me wo se mebo secondary schools na omwa ya FPP home science department nti Shase Africa University secondary ani ebe ye man cells na St. Louis na aka nti ene mene before election and I'm the headmistress in Komo. Ye bre almost street lights. Nti me shomo bo say na me ya adoma ye winyo ye sewing machines no ye di be bro mo na ye dia epepe home science department and na chese no nti na wadi ne bɔhye so we yon monyamfo Michael Edu for ko wabato mpasua so mrahye bedwane ya wotie mu de ma de hye mrahye bedwam no ena yetie no ne krakra mu nipa ya de osa ye yente no headmistress ya wono so eda St. Louis SHS na no wo roire amachrewa benefo wono so to say ede ma panyin no enye de dikan a wa ya do yesi amai asa no obeye mpra obedoneti some street bomb lights emash no promise say the osikan no say o we knew obesa ba be ya do na nyame cha de wa we ntu aba ene a oba ba be ya do kese etisi ya asida kwa na de bema no be catch and say yeah hanom ye ni enough na kwala no abusia nipa ya de osa ye de ti ne nkan wono ne teacher penny pa ya wono e was St. Louis Senior High School Alright, amachrewa benefo bi se bejira we se so ne ye densem ne nyina da esi ase nom yero asante ye boa Benedict ye nanu aso no ne semfo panyin ma pike ebeboa me wa ha se nom Kelvin enso eboa me ma social media handles ne nyina da Facebook YouTube wutimi etie ye